The first movie I make me try Ladina no. Me your my comfort. Na me wura kwayim. Me shampaboa. Na me ko tia bibi so. No. Hwe ya se owo. Nka me ya etwa. Ye wie na mba fie ne de me yiye no ma hu hwe o. Ba fie ne mba yare. De o hye bi nkura ba ko panso ye chewa. Ne ko chewa ko hye set so. Na futu nso. Na me fai. Asembe no ube kai de okaje. Na fe kwa na chewa esia drive no. Nti ye ba no. Wonya kora wo se for Stefa. Yes, I be kwa ko. Ma for Stefa me ka kire. E ma wani nko sika ho bebre o. Na adwuma no mo wani ko sika ho bebre a wo nura kire. Na wo no twa chewa no twa 1 to 10 to 5 cities. Nti eno na ya ade a. Chewa part 1 2 3 to 10 onya 5 cities. 5 cities ne ma no. Nso wa mpa ba. Nso eno na di na dura kire nti me di chewa nso asem no nso. E bo me ko to dwom eno so. Sini ya hiti ko ba bia no. Nso 5 cities nso ne ya twi ma di papa. Na nso ma mpa ba no. Me hu se bo nso me nso me tie na asem no. Aboa me. But also hwa obetumi akase wo se yatwi wadi a. Oh, and there's so do so babu for dia. I will quite the location fee no one. Okay. You know obetua. Ya kwa ko dru set so. Ya ye me costume mama me. Bibi bia kuro na ye free kuro na kuro na ye ko twese ne ho no. Ade chen ya ye mo ne devotion awie. Ya si ye nyina ye nkwa. Not know say bi ma wo me ho am ya je me. Be wuro na firi me nsam. Ne me hu wo sinimu kakra no. Boko one TV no wani guso a wo hwe no na mabaset so. Obeto maame bi a oba Kumawood movie ni mu maame wo yes ni ache pa. Eto de bi a wo hwe scenes na maame we e wo ba na kwan obefa so ne ba esu bi ni ade to say maame wo hwe the movie a mo hwe bi wo fie kura de mo de the movie su a bi de chiche o mo re. Eso sa ana sinicity ma eje wa ana ne benya no. Ma bi aboko. Oh, nyame adom nti bi aboko. Ede yankopon ase. But na you dibia na comfort afro Kamale Cho. Hey, edi no wabose. Kamale Cho. Enu nya no. Kamale Cho, mimi ye krachi ni. Okay. Je krachi di. Ase ne se ye wa chire no na doso. Me wo ye chi ayeba no. Na doso edi na se no. Okay. Eye wa na wo pese nkofon famfre wa na bibi ne si potenti de mas adi ni ba. Oh, edi ni de eye me na di. Na me betwa sini. Sini na me twa no so na wo se me fa kasa foforo. Ti na wo se me use guan krachi kasa no. Nti na de se me fa sa edi no. Ne betwa asem mpenipa. De asem mpenipa na me ba ne kwaku mosi. Sai si na chepa o. Kwaku mosi. Nti na me nti na wo se me fa edi an ne kasa no eko. Da me na nanso de Kamale Cho. Nti na wo se me decide ni twa. Na ma de ne ka ho. Okay. Now before say we be sini now ye dey ankasa. Oh, before say me be sini de me am your seamstress. Me pamade. Okay. Na den na utimi rest ni mu a na udin no adankofo ano ma obi a so pe usini ye den na utimi rest ni mu ankasa. Asem o. Madwuma ne de ye nyame adoma chede. Me so me Presbyterian ni. Ti me kuro me yekoye yekotwa movie kakra. Me fan say yekoye play kakra. Na hono no na ma me bi hu no ka che me say sa adwuma wo de ma hu ni say ya adwuma eno na nyame de ache wo. Nti da ache bi me wani nko ho na ye. Afi be mu no. Oh. Be ache 90s ho. Okay. 90s. That time no more mu sini ni ye hen for obetima kai bi. No. No more mu yisini ne de. Na me fan say maame dokono nom. Na ye hwe maame dokono nom. Na ye hwe maame nkrani na ni dindindini. Grace Note. Grace Note. Tina Grace Note so na ne acting so na eye me fe. Nti na ye say ma fa ne say me mentor. Nti manager hu say me yesini. Na ma me wura mu. Okay. Na owura mu no ye ni ho nkomo. Obia wo nipa bi a obesi ne so a obetumi ayi na pie. Owura mu no ho ana obesi ne so na movie be na ususu se ede upie na director and producer be na nya omugidi a otumi yi upie.
Manage sini ho no. Ɛna me hu sɛ director Nick. Ɛsi America sɛ kura o set so. A me ne yɛ adwuma ɛwɔ Bekwai. Na power nso frɛ me a maba ha sɛ yi. Ti director Nick no na ti production na mo frɛ no Moby Wood. Nti through director Nick no. Ɔhɔ deɛ na ɔmo kyerɛ yɛ screenwriting ɛne directing ne adeɛ nyinaa. Nti me first movie a me yɛ no the Ladina. Okay. Ti sa first movie no so me ne Nana Hayford ne twae. Nti ma Nana Hayford so anigye me ho hyɛ me nkran sɛ wahyia me na wahu sɛ bibi wɔ me mu. Nti me mama ni ɛnkɔ ho. Nti ɛno na akyi na director Nick no ansa de me kɔtwa the Potter's House. The Potter's House no so na 50-50 twi ne brɔfo se a. Nti ɛno nso me ne Nana Hayford ɛne Bernard Nyako. Ɛna nyame fa ne kransie. Ɛna Lord Kenya. Nti ɔno nso ɔmo na me ne ɔmo hyiae. Na nyame yɛ madom a nyame de me abɛduru sɛ yi. Nti ɛno akyi no nso no director Bɔbɔ nso ɛde me twa TikTok. Na afei nso na Fifi Gabi nso nso de me yɛ adwuma sɛ me sister Mary Franco ɔwɔ production wɔ hɔ. The production nso me nso na yɛ na me de kɔ abɔnten. Nti na Fifi nso na ɛdirect. Nti ɔmo nyinaa na asɔ me mu a ɛnɛ director Richie nso no mbɛsɔ me mu a ɛnɛ mabɛduru sɛ yi. Ɔmo a wɔne ɔmo acte paa na wabobɔ din bebree. Hwan na ofin sɛ me ne acte ya mani gye paa. Wobetumi ahunu nipa mienu miensa bi atumi sɛ wo mu de me ne ɔmo acte na wobɔ ne din so adeɛ na ma wani gye wɔ ne acting ho paa. Obi a me ntwa sini da na me sini edi kan me ne Nana Hayford. Me ne Hayford nso ani gye me ho hunu sɛ saa sini mu no na ɔmo frɛ me Takongo. Okay. Na me yɛ ɔman kɔmfo. Na wohwɛ me dress ne we na me pie sɛ ya. That time no we say K2 no. The first year me share K2. No say sound no no say me bibi wɔ ne mu. Nti ɔmo nyinaa hyɛ me nkran. Na me san ne Bernard kɔ hyia ne Nana Hayford no. Ɛne Lord Kenya no. Nana Hayford ka kyerɛ me sɛ wo bedu akyire. Nti me ne twa sini mama ne gye. Akyerɛ nsa na me ne Christiana Winnie no ne Ellen White no nyinaa so. Me hyɛ na de o hyɛ bi nkran ba akɔ pa nso yɛ kyewa. Okay. Ne ko kyewa ko hyia set so. Na na futuo nso na me fae. Asɛm na wobɛkae deɛ ɔka kyerɛ. Na afei kwa na kyewa asua drive no. Nti yɛ ba no. Onya kɔra wɔ sɛ Fostifa. Ne sa ebe kwa ko ma Fosti me ka kyerɛ. E ma wani nkɔ sika ho bebree. Na adwuma no mo wani kɔ sika ho bebree a wo nura kyerɛ. Na no twa kyewa no twa 1 to 10 into 5 cities. Nti ɛno ne na yɛ ade a kyewa part 1 2 3 to 10 onya 5 cities. 5 cities ne ma no. Nso wampa aba. Nso no na di na dura akyi nti me de kyewa nso asɛm no nso ɛbɔ me koto dwom ɛno so. Sini yɛ hiti kɔ baabi a no. Nso 5 cities nso ne yɛ twi ma di papa. Na nso mampa aba no. Me hu sɛ boa nso me nso me tie na asɛm no. Aboa me. But also hwɛ a wobɛtumi aka sɛ wo sɛ yɛtwi wadi a. Ɛne deɛ sɛ wodu sɛ woba bufo deɛ wo kɔ deɛ location fee ne wa. Okay. Ɛyira wobɛtua. Ɛso na nyame adom location fee deɛ. Mo hyɛ aseɛ na adeɛ baako a na mo ntanka yɛ musikasɛm. But ɛyɛ ana ehia efiri sɛ obiara pɛ sɛ ohunu sini no ɛno so ma nkɔfo ɛwɔ akyerɛ mu sɛ maame sese na tie deɛ ɛne ɛwɔ akyerɛ so ebetumi aboa ma na yeye. Ɛyɛ ana mo mpɛ sɛ mbɛka musikasɛm. Sini musikasɛm no ɛkɔyɛ. Nkɔyɛ deɛ nanso so ɔbɛfa ne saa sɛ wode ato ho sɛ wobɛyɛ adwuma no. Na kakra bia nso nsua. Nti me deɛ kyewa futuo no me de atu anamo na me nso ma hu sɛ aboa me. What my I sini a charge be 2,000 pen. Me twa sini atua me 2,000 da. Sɛ me yɛ wɔ Yerepafo adwuma yi. Me twa wɔ Yerepafo adwuma. Director Richie. Ma yakoma to yɛ yam. Okay. Metimi aka sɛ me de director nsisi me. Okay. Director bia nsisi me. Oye sini obetimi de sɛ sini obo aka sɛ menya we free sini mu ntimi yɛ very much okay. Wanya bibia esombo a betumi aka sɛ me hye sini ase na me obi a me pamade na so me free mu kakra na bia me yɛ sini de menya japade bia betumi de sɛ sombo sɛ mani agye. De padie bia ni hɔ a ɛkyɛn edin. Tiase. Abusafo
ɔmo go so atwa sini no yɛ disturb ɔmo nti na wɔ sɛ yɛpɛ baabi foforɔ tena na yɛtoa yɛn nkɔmmɔ so nti mama wɔ ha ɔba bɛtena seɛ da nti me ne ma Faustin bɛtuma fɛ no ma agye wɔ a ɛna agu so a atwitwe hɔ ma na wɔkasa na wɔka nneɛma ahodoɔ a wɔanya wɔ sini mu na wo sɛ edin no yɛ ade a ɛhia paa ɛyɛ nokorɛ but edin no akyi no bibi foforɔ wɔ hɔ a wobɛtumi aka sɛ ɛyɛ agyapadeɛ ma Oh, edin de deɛ edin no ho hia. Edin no nso aboa me. Ɛna meka no, baabi a wonam bia obi ahu. Adɔdɔdeɛ nso yɛ ma obi. Wo hɔ a ne wei afrɛ wo. Wo hɔ a ne wei afrɛ wo. M'ani gye wo ho, m'ani gye wo sini ho. Nti ama mahu nipa bebree nso. Te sɛ peace and love no mo nyina wɔn de me yɛ adwuma. If you country call Ghana for ma me kotwa bi. ɛyɛ kɔdwo kasala wei Kazara we. Nyina me twa bi fifi ga benti. Nti aboa me. Ɛna nso so no me single parent. Nti kakra bi a menya bia no me de hwɛ fie. Me single parent a me wɔ matre. Nti ɛno ana me de hwɛ me ho. me kae sɛ baabi a mekɔte wo ho asɛm na nkɔfoɔ ka yɛdi sini ho nkɔmmɔ a wo ho asɛm bɛtɔ wo mu na nkɔmmɔ a ɔmo ka ɛkɔwie sɛ asɛ wo nneɛma bi sɛ akyerɛburu a asɛ obiara ka sɛ maame na asɛ wo sɛ akyerɛburu a na nneɛma bi menim sɛ wate saa bi pɛn Oh, mate saa bi pɛn sɛ yɛ sɛ me ne yɛ ɛne ma yɛ sɛ akyerɛburu a. Na me so me wura acting mu no, wo sɛ meka sɛ director Nick na di mu. Na ɔmo kyerɛ yɛ ade wɔ blackboard so. Nti ɔmo ma yɛhu sɛ acting life. Yɛ mo scenario na kɔ no sɛ ne yɛ na asi. Nkɔ ne fake. Nti ɛma me so no me de tu me tiri mu a me nyama adwene sɛ me piki obi. Jambo ka kyerɛ sɛ wo piki obi a wobɛyɛ adwuma ma nipa koro. Jambo a wafiri me ne kɔtwa adwuma. Na ɔka sɛ woyɛ w'adwene sɛ wobɛfa obi star a wobɛyɛ adwuma ma nipa koro. Nti ampa nso me hu ni wo w'adwene yɛ sɛ mesua we nso obi wotwa sini no a obi a bɛhu sɛ ɔno na ɛkoro yɛhu sɛ wo a. Nti me nso me fa me deɛ sɛ wode scenario no ma me fa ne sɛ asi. Nti mɛyɛ ne sɛ ne ɛyɛ real na obi ani agye ho. Amma wo hu sɛ yɛka sini no a ne yɛbɔ akɛsefoɔ bi ɛma no ɛna mɛka yi yɛbobɔ akɛsefoɔ bi wɔ mu na afei wo a woba mu no wotete di na amma wo hu ama no anka wanhyɛ ana Oh, ɛno mo deɛ anka me anhyɛ. Anka me anhyɛ. Saa tini a meka sɛ mbɛtwa me fa Kamala twɔ no. Mebɛtwa no Matilda set so. Na yɛ Matilda adwuma. First day ohu me na asɛm a ɔka sɛ agya maame wɔyɛ fo. asɛ waka gye Maame wɔyɛ fo. Deɛ mehwehwɛ no manya wɔ ne mu. Wote aseɛ. Nti maame nso m'ani gye ho saa. Nti mehyia obiara na me ne ne bɛtwa sini a mehu ne sɛ adwuma ne yɛbɛyɛ. Nti mema obi hu ntɔ me so. Ndeɛ me mu ka action ne pɛ ne deɛ sɛ wo deɛ nko me ana meka ma asɛm nti me nuanom a me ne ɔmo twa sini ama agene mu ni a ɔmo bɛka kyerɛ sɛ Kamala twa sini nipa baako ntwa sini. Sɛ nipa baako fo ntwa sini. Woyɛ ma wuro ne ma me wura ne yɛhyia. Nti sɛ baako fo twa sini deɛ asɛnka ntimi ntwa. Nti mema obiara hu ntɔ me so. Ruben yɛde ma wo a ofiri sɛ wedeɛ na no ɔdene but meyɛe nso metum sɛ ano ɔden paa wahyɛ bibi Me sɛ wohwɛ ɔyerepa adwuma a Director Richie ɛma meyɛ adwuma a yɛfrɛ me Bama so hema. Kyerɛ sɛ me a meyɛ kwadwofoɔ. Me kunu kɔ afuom a menkɔ. Mede me kala meka kyerɛ sɛ memfa me nipadua nkɔ wiram. Kyerɛ sɛ sini no menam koraa obi tumi bɔ matikosi. Sɛ metete me kunu ama me kunu koraa ɔda hɔ a sɛ wawu nso na me ne ko. Wawu o. Me pɔnkɔ wawu so na me ne ko. Kɔpem sɛ gyaase a yɛ anhwere ɛbɛpie so. Oso no mu a na ɔno sɛ ne de wagye w'ani so. Wo ne funu na ɛko. Wo ne funu na ɛko. Me say
ya ma menkɔ afuo mu nti bɛrima no wui nso a mensa kɔpɛ agyapadeɛ menkɔ nkɔkyerɛ afuo no nso koraa mennim afuo mu kɔ hɔ na makɔkyerɛ hyeɛ akɔdworo nti yɛde mekɔ ahemfie koraa yɛ sɛ menkɔkyerɛ mahu nti biribi abɔɔ me saa sini ne deɛ ano ɔde nti amanfoɔ hu sɛ meyɛ wicked amanfoɔ hu sɛ metirim wɔde na ɛno na mpɛ sɛ mbusa sɛ woakɔ abɔnten ma nkɔfoɔ ahwɛ wo sini bi a ɔmode yɛ wo anaaka obi koraa ba wo so bɛdi w'atam wahu bi bɛ sɛsɛ kora yɛyɛ bi wɔ yere paa hɔ na mennim agya wadwo obi di w'atam ɛgu so kora yɛdi matam abɔnten ne na meka kyerɛ nti yɛ na mentimi mpie ɛyɛ na ɔmofa sini ne sɛ yɛreɛ wohu me sɛ meyɛ nipa bɔnefoɔ metete m'ase wobɛgye adi sɛ me ba bɛrima koraa yere koraa meka kyerɛ ne sɛ mempɛ sɛ ɔne ne ba wo ba wɔ fie hɔ menhia ne ba wɔ hɔ kyerɛ sɛ menhia m'ase no nti menhia ne ba koraa ne ba yi nso pɛ bɛɛbɛn ɔpɔ ne yere na ɔtete no na tete ne papa ɛyɛ dɛn na wokɔ abɔnten a yɛmu yɛbi fa no personal kyai menam abɔnten a nti wohyia me no aka na maka kyerɛ sɛ neɛ wo nsa bɛka wɔ me ho a ne woanya no nti fa me saa abusuafoɔ bɛne ma agyewa ɛna ɛtwetwe nkɔmmɔ na sɛte so ɛne yɛwɔ ɛyɛ Sampawa ɔne Amuzu Productions ɛna aka abomade epic story bi a na ɔhye ɛde brɛ ɛnkyɛ biara ɛbɛkɔ so ɛwɔ Amuzu TV nti watch out na Kamala Cho nso ka ho bi a ɔmo yi na bibia yɛ kama mɛba bɛbusa saa story wei no deɛ wɔyɛ wom na yɛde ho nkɔmmɔ ketewa bi ɛmfa de nyinaa mmerɛ wo san sɛ ɛwɔ sɛ yɛyi a wotumi kɔhwɛ bi ma agyewa adeɛ baako a me ɛyɛ a na mesuro ma mo ɛne akyiri a mokɔ sometimes mo nenam nwura mu sometimes mokɔ kwaeɛ mu mokɔ baabi a ɛhɔ hu atwom pɛ sɛ mbusa wo sɛ mawura baabi a ɛhɔ hu a muhu bibi wɔ m'ani so atim sɛ woadi a na ɔden ɛmma nipa te biam bata yɛde yɛne hu mahu bi saa da me first movie a meka sɛ metwa Ladina no ɛnɛ koraa deɛ sɛ yɛhyɛ koraa yɛatwa koraa yɛhyɛ mpaboa meyɛ ɔman kɔmfoɔ na mewura kwayim menhyɛ mpaboa na mekɔ tia biribi so nwunwunwu hwɛ yɛ asɛ ɔwɔ nka meyɛ agya atwa metwa sini da ɛdɛ mebɛtia aboa bi sei so ɛna mesii no nso no sane sɛ meyɛ ɔman kɔmfoɔ nti no ɛwɔ sɛ baabi koraa merecite incantation koraa na metumi twa mete akokɔ ti afei meyɛɛ a mete akokɔ no ti no a ɔda hɔ a wɔpere no na mesan mesuro menim kwan yɛ faa so a ɛbaa saa nti saa sini ne deɛ ɛnti sɛ nnɛ yi a yɛanya biribi hyɛ yɛ nan mu yɛ o wonam wiram wonhyɛ mpaboa na ahoma ɛsan wo na ho wommra na ho nyinaa yɛ kuro na wɔwɔ no tia no so na ɛkɔsii sɛ sɛ medeɛ meyɛɛ no metia no so a mehu biribi nwunwunwu na meyii me nan no afei na mehu sɛ ɔkɔ wɔwɔ bɛn a mene saa metumi hu wɔwɔ korɔ sɛ mesuro nti saa da no koraa no mantimi antwa adwuma no mehu bi da ɛso so ne nyinaa monyame ne yɛ boafoɔ na moyɛ kɔmfoɔ saa no a because mahunu me ne obi di nkɔmmɔ interview sɛ yɛ so ɔyɛ kɔmfoɔ ma afei ɔkɔdaeɛ nneɛma bi sisi ne so asɛ nneɛma a wɔhu no ano ɔden woyɛ kɔmfoɔ no because yɛ nananom akɔm no sɛbesɛbe ɛyɛ adeɛ a tumi di akyire baa woyɛ wieɛ no woamfɛsi challenges bi a dabi firi sɛ mentwaa bi da ɛna me nso mefaa ne sɛ ɛhɔ ne deɛ mefaa ne sɛ ɛyɛ sini ɛna mekɔyɛ kɔmfoɔ ɔyɛ ɔman kɔmfoɔ nso saa dressing saa yi no nso me costume paa no mea ana ɔde sɛ mesi fam na meba kurom hɔ no yɛkɔtwa no wɔ bɛkyɛm yɛsi kuro bi de hia nim kuase sɛ meti na meba na mepoma si fam nneɛma ɛkasa na nkrama ɛpo costume deɛ na ɔde na mo meyɛ wie na mba fie no deɛ meyɛ no ma ho hwee ba fie no deɛ mbɛyare free hɔ no ba bɛyare is it because of nneɛma na wa woyɛ na na ntimi hu bɛyare sɛ ne asɛ malaria bi
bɛyɛ 2 weeks na mentimi ɛnyɛ me ho hwee. Nti hɔnom no ɛnso saa production na yɛ sɔfo bi dia. Okay. Nti me role no nti no sɔfo no di akyi ɛkɔ set no so. Okay. Yɛkɔduru hɔ koraa no wohu sɛ ɛnte sɛ nnɛ yi a yɛma scenario no a wotumi twa yɛyɛ practice anaasɛ dialogues na wode ma mo no de ma mo afei na mokɔ akɔtena set no so asua no foforɔ na yɛasiesie me kama twa no 50-50 borɔfo fa twi nso fa borɔfo no wotumi ka sɛ yɛatwerɛ ama yɛn okay deɛ ɛhia sɛ wobɛtumi akan ɛna Nicholas nso hɔ no ɔkyerɛ no borɔfo a sɛna wakyerɛ no ɔyɛ teacher ni saa na ɔpɛ sɛ wɔka no nti ɛno no ɔmo ka hyɛ ma no no maka na sɛ wo kan ya no waka sɛne wama wo nti sɛ nnɛ yɛakɔyɛ adwuma yɛma script yɛma wo script no ɛma wo kan nti wotumi kan script no nyinaa wie a ɛma wohu asini no a wokɔtwa no sɔre no wote aseɛ na watumi akɔ no yie yɛkɔ no asɛ afei no yɛkɔ nhyiamu sɛ yɛntwa asini da yɛbakɛte ne yɛtrank yɛtrɔbɔs ne yɛ nneɛma nyinaa ka yɛ ho afei yɛkɔkɔduru yɛ a nneɛma ɛhu wɔ sini mu kakra no no yɛkɔkɔduru set yi so yɛayɛ me costume ama me biribiara kuro no a yɛfiri kuro no akura no a yɛkɔtwa sini wɔ hɔ no adeɛ kye yɛayɛ morning devotion awie yɛsɛ yɛ nyinaa yɛnkɔ a na ɔtumi hu sɛ binom a wɔwɔ me ho a meyɛagye me wuro no afiri me nsam saa adeɛ no a yɛte no wɔ sini no me first movie ɔmo yɛ mbi kɔfɔ wowɔ wase mesie afei deɛ ɔmo side no ɔmo de ɔmo ka borɔfo nko ara no me deɛ no yɛ 50-50 afei na akɔba sɛ yɛsɛ me deɛ mente borɔfo nti obi kɔ university nti yɛmfa saa role no ma no ayɛ ɔmo ka borɔfo wɔ movie nim no na ɛyɛ wɔ me ho na ɔmo na ɔmo ka na ɔmo na ɔmo set nso na yɛ hwan so ɔmo ka borɔfo sɛ me director no ne na assist no nyinaa ɛwɔ hɔ nti weinom na ɔmo aka ama yɛyi obi aba sɛ ɔno nkɔka borɔfo no mimi ntumi nka na ɔmo a yɛnim ɔmo na ɔmo anim ɛwɔ screen so a yɛhu sɛ ɔmo yɛ popular na ebi ka ho bi wɔ afei deɛ me nso mayɛ rehearsal me ne me encourage ɔmo di m'akyi nyinaa afei deɛ mete hɔ yɛbɛfa characters kɔ yɛamfrɛ me afei mewɔ hɔ noma na nipa no ɔmo gye role no maa no sɛ yɛde afei ne yɛnyina yɛkɔtwa bi nti ɔno nso wansua me side no yɛde me costume asiesie no ho action no gyina hɔ sɔfo no anadwuma no nso no yɛyɛ rehearsal na wɔte hɔ nti wɔhunu sɛ me na mɛtumi ayɛ nti afei na boys na me ne ɔmo wɔ hɔ a yɛwɔ hɔ no ɔmo nyinaa ɔmo sɛ abi takongo amba adwuma yɛnyɛ yie nti mi wɔ hɔ na boys no bi bɛka kyerɛ me sɛ maafa sɛ wote hɔ takongo yɛagye wo role no ama wɔ bi o na me sɛ saa ɛnɛ na saa mete ha meyɛ deɛ mefiri Kumase abɛduru hia no mu wiase mebɛgye no mu wiase metɛm me nneɛma na deɛ boaeɛ ne sɛ ɛhɔ no kaa wei kɔ agye sɛ kyɛ ansa na kaa ba sɛ na nka kaa wɔ hɔ a nkɔma mɛto me nti medi me nneɛma si kwa ho ɛyɛ m'adwene sɛ mepɛ kaa na apɛ mehu sɛ sɔfo no kaa aba mete kwa ho mepɛ kaa na sɔfo asi fam ɔmo kaeɛ no na baako nso tim ɔmo aba bɛpa me kyɛw na me sɛ sɛ mente borɔfo nti deɛ ɔte borɔfo no ɔmo ani ntwa sɔfo bɛka me nso deɛ ɔdi m'akyi yɛ bishop ɔyɛ sɔfo nti sɔfo no asɛm a ɔkaeɛ a ɛma me san m'akyi ɛkɔyɛ adwuma no ne sɛ maafo se fa ne sɛ wɔakyiri ba sɔfo no na ɛde ne sika ɛyɛ adwuma yi ɛna wanya wo bɛbɔ ka nti mesrɛ wo saa asɛm na ɔkaeɛ no ɛna ma mehu sɛ ɛyɛ kwamana kɛse a me nua na ɔdi m'akyi no mema ne mmɔka nti na wɔ sɛ megyaa biribiaa mu na mekɔ abusuafoɔ awerɛhɔ sini mu nsɛm deɛ yɛntumi nka nwie ba nantini twitwa no ɛdɔɔso bɛsi na ɛkurada so wɔ mu nti na meka sɛ baakofoɔ ntwa sini nti wonim yɛkɔɔ yɛkɔduruyɛ no afei sɛ director no a ɔno ɔka wei hu na ɔyɛ sɔfo
Do ya me sa no. Yeah. No ya sofo. The ono wo was it. Ah, ya sofo. Afi de me call ye no. Ya costume a dress me timi pa ya de ntwoma na ayo. Na de katakra chese me ba. Ndi afi na me de my aggressive. In fact me do ya me sie me ho kra mansere. Sofo gina me nkyɛn saa. Omo nyina ka ho ndi. Omo sie me ho no nyina ka ho ndi. Me hwɛ obi ani. Ti me ye imagine say me ye adwuma na ma sofo no. Amana ni agye ho. Nti ene me that time ne omo use tape. Enye ne ya. Enye ne ya adanima technology na kosiri. Te fe die. Aro sha bonche oba ha da ye la ta. Get say wa say tape be de ho. Say o shi tape bro. Te fe be true ho no mo a. Me ye action me kwape. Na me nim ketu. Ni me hu ya say ketu de ne sound on atofom. Cameraman de ne sound the machine atofom. Obi e bo ne sem. Bi e bo ne sem say na de adwuma no be ye no wo ho na mama ya bresa. Ti me so me de ani bre e ye adwuma no. E mam na he for the ni chi me ho fi say na the first movie na me twa no. Ma me pese ye be say wada jobre because would so e twese ne wo say so but ye di wie no ade ba kwa ya na ye hu bia eye ya wre ho ne say mpanifo me twese ni am ye ni agye ama fie ani gye ani ade aba ho but na wo beti ye si panin we oyare ubekom ese panin ni niska ye gigi sika frigana fo na dia ko he ne yare mama ne ba ne sen na mo ye adwuma e so bedru mre bi na fei na sebe manu susu na so mo aye mobo ama Ghana for o sebe manzana o mabo say do ya na make no hand to mouth adwuma yi hand to mouth ya so ya single parents no nti se bia say my last boy kwa no ko university nti imagine kakra binyi na ba say no nti sanity okay nti ana so fa ba bi na boy yen sanse ba bi no so wa anya na wa anya kakra na nti me mfa hwefie okay ati ye kwai afutuo be na ode ema efiefo de edi kan mo yonko sinefo in general assemble na okay twato na emfawusi aduanom abusuafo a ye adwuma ma ne ye mofe kamale choni obia wo hwe mesini ebigu ye bi wo yerepa sipaye wan yuti ba bia woni a wo humi a se de wo humi osini no fa ne sa enye sa na mete na emom ye de adwuma na ma wo a larata bia hwe ba bia wo betumi aye no no de adwuma na ma wo se wo ye ne se ne larata no so epe nti yesre mpa ebopa se mo mpa ye nso mfa ma ye ne adwuma no so edi nso se nse nyame ne ye boafo nti ya ne ye woni da so ye kwa ne asan aba alright abuja for many ma Faustina Ajewa na twetwe nkomo dodo na afa ne kama lecho na obono homode ye pa wasinim na ene wate de opese okabia etimesre se empaibo na omuhia se nyame nya omadom ma omunim dia ombetumi dia ya amayen ne yesi ofia ya hwebia ede ede jesronko ede bebre wo bibi nso na betumi dia boa omo so afa boa omo isa se enye empaibo nko a ode no so to ma do de no so mra da bia ye ma wo number bia pese ode to bia bia obi pese wate won kai krai bia mipema mi asempa ne bia msum pese adodode ne ba minim se ode number betu ya yo ene my number is 0244 674648 okay 0244 674648 okay ti woni a opese o mam bibia na wo hia se obefrɛ me a frɛ me number no so ameje so okay eti the number no betimi afrɛ no me pa cho mo am ha adwene ne de mfrɛ o da na adwene abefrɛ na adwene pa cho da bi strictly business and also wo bibia or the push it so and so work medin e de kofi poko 1 TV ne ma me na mo ase enenso so me ankasa me ba ma de nyina safo trends
ɛwɔ TikTok ɔno na ɛbɛsɛ me camera mu a yɛde interview bro nyame hwɛ no tɛn me kyɛw wokɔ TikTok so a I am Kofi Poku wokɔ hɔ so a nneɛma bebree wɔ abɛtumi ahwɛ afiri me side na biribi aso ayɛ kama nyame hwɛ yɛde masi